until say helicopter na crash here, the black box na the woman no. Emu ensem ebeba. Ama Ghana for who the cause of the helicopter crash in there. Asem no Ghana for because so atwene srani abasa because so ade ahye adum any other. They say am no gase there. Social media want to know obi abeka nsi mo chirim say Kevin Taylor. Kevin Taylor eno me amanfo adome Kevin Taylor bi fa NDC for ho no. Eno na start adwuma. Na NDC for hwe ya Kevin Taylor ho ntino. Omo nyina se behye. Obeka nsi bi na nsem na okan no. In fact, serious. Memo nchirimu. No achero adwuma me. Comment section. Aha you Penyah block media. Best say any DM. Over like video no under my boss subscribe button. Number click notification icon latest update. Now better why join the mama. Comment section. Best so baswa. No she will also anya be ashy. To be kaya Kevin Taylor you be a Ghana hanom no. He has inflicted pain in people who are causing many people them a heart to pain. Just say we didn't penny be wu. Di o matema mama for we so abru ni nua. Nyina fa na no ya say onya obi a Ghana ha wodi natem. We di o bia tem Ghana so for ku dem nyina no akwa we di o matem yes we di o bia tem we di o bia tem kroma e ma no meni nua bode waje bebre na ana wo steady a Kevin Taylor on we close to NDC mpanimfo no there's one for say NDC mpanimfo na she Kevin Taylor chi ana o yes a ezeba so mu dome a enome no enkwa Kevin Taylor nko aho omo dome Kevin Taylor eni nipa bia wabo Kevin Taylor pa enipa bia je say omu edimu ana Kevin Taylor yes ade we no enome no ekoma omu nyina e ma beka ya enche about 2 months ago 2 to 3 months ago asante wodom e behwe nsan go fo kanche ye e bro Kevin Taylor nua dome ni nyina e kan ho na zamanfo di agro but helicopter na crash ye no amanfo kire say e nua bro ya bro Kevin Taylor enome ya kan bu nsuo no e bi fa ndise ho nyina eno na e keka bom ana fe ho pompoye no ba do ba hwe ampe wasem anka Kevin Taylor nti ndisi fo nyina ase behye. Good morning, order for mama. Good morning, baby. Biara wo. Me sorry ya na me yes I video. Ne impese me kase nyame na yi akire me. Da ya me da ye me son ye. Na me pese me de tudwa. Omane mu mpanifo Ghana mpanifo se motemene a de ekoso no enye obi bone enye obi sacrifice bi na ama ewiase ana Omane Ghana ensem ebeba na kakra me hu ye ene se Omane mu ahonhom ebuafu enam Omane Ghana said ya manne ene amamre esitie ya sesano na Omane bia wo amane ene amamre biara no se o sesa na se bia se kura na se nipa mu akasa no bibi biara wo mu o sesa ese hu se onso sesa ye ba wabrabom ana so challenges bo wabrabom edi etina me kansa Omane Ghana ye Omane yenkasa ntia mpanifo efrititi ye ni mpanifo atem ye bu ye mpanifo oni pani nya asem a wasem nye dekora ar wasem o dese dekora na yese pani no etipim nanso si ye bi nyina abedi ho adanse a Omane Ghana asesa ene akura pese wo kire se on the right enti se pani kasem na enye papa na se pani kasem na ene na adwene fa akura no etimi bidi na tem ebe ye di ope biara eno na ama mu ahonhom ama ye mpanifo no kasa me ma me kasa nye tenten yi kire daye ena me de ma hu se Omane mo mpanifo betie me a esremo Kevin Taylor mon frère no won pe onpa ye mpanifo nyina chew onpa Omane Ghana chew Kevin Taylor me kase Kevin Taylor nko ena adi Omane mo mpanifo ana mpanifo wo Omane mo atem ememu ani bebre
na so se yesi bibia se team kura na ball kura ni yebo your captain tisi ametuma ka se di atemu course o my Ghana nyina ensem a ensem fata nyina de ma de esi nyina ametuma ka se ye captain ne Kevin Taylor ye captain and Kevin Taylor so no so na enya o man mu mpanifo ejina echi na asodie ene asotwe a ye de ma no mpanifo etime yie free so na ye mpanifo ye nananom omo ho sesi ya no otumfuo ana hitsa hemfo a Kevin Taylor didi o matam mpanifo a Kevin Taylor didi o matam no hwe omo emfa snap emfa nsuo emfa kosua emma kwa ho mebodua o monwene sa otumfuo uni otumfuo atem onkasa nti otumfuo no otumfuo emfa snap emfa nsuo emfa nkosua emebodua emeka ne bedwam emebodua otumfuo ni trimu asem ne bibia da eheduabon se wodwene yadwene pa eyenhyira bibi bia da obeye bia da de wod badwene afa wo ni padua ho bia eduabon so adokwanti a me kan sa ne se anase yikyira aba na me kan se ye ka bibi se de wo tobo abokotre no kotre se no ho nya nahi se de ogina nchen na wakaso de gine hwede Kevin Taylor aye ye man mu mpanifo ye mpanifo ahemfo atitrufo emunkura emumma fansuo ni nnua antese abunnua kese ye dia dansuo enye se ye hu enye se ye anti enye se ye nti emma ewo kumasi abro tese Ghana fa na nyina edua bro ma po Kevin Taylor na Omane mo mpanifo gina n'echi na omo amana timi ade no ho a wosabe gina radio so na wanya kwanya Ahmed Pacho se kaye yisa susuaso efusui ka kwanya ka wode ba ne se Omane yisa ohaya frimiso dia me man me sremo dia me kai biada dia me yakora mo fa ncheme Kevin Taylor ntimi ameyesa obi na radio gold so ebe ke kana adwene ebe yesa me kwanyimfie me kotumfo me ame nana obia tese omo wo tumfo nchen kura no omo biare nu omo ye adehye wonya kwanya pao akiye yi sade we firi so ka obinya kwanya abepacho so tumfo fachame ehu nipa nyina mo fachame emma mu asantemamu emma mu o my Ghana mu mo fachame nende na minim Kevin antimi amepacho amesre nsusu so na ebe o my Ghana so enu abro no Kevin Taylor benya no Kevin Taylor bia bo no mabo no ebenya no ne nyene ebenya no wanhwe ye bese hu nipa nyina da mu hu dua ebe before ebenya nipa no na akum hu nipa nyina Kevin Taylor na ye dua na ye bo no ya mo ne nabusuon Kevin Taylor Ghana trimu pone se emani trimu pone se Omane trimu pone se Kevin Taylor wo ye dwuma mani pati trubi ne nipa bi na hye na chi enti dua bo no mo boy no omo ama Kevin Taylor na nabusua one esemu Kevin Taylor dua na omo ye no omo amo obi biara obo Kevin Taylor dua no obi biara okasate Kevin Taylor no wa modua no ama Kevin Taylor na nabusua o boy eni ni tiri mo pose Omane mo mpanifo ene hye na chi Omane mo abanfo ene hye na chi etimesre mo efri neko efri ne yakọ se motemeka besimu ma Kevin Taylor mesre no mpacho na nkwanhia ne amane a ebe o ma Ghana so no enye obi biara mse Kevin Taylor na ya nhwe ni ya sade amanfo kase behu na kase no na kase ne beba na mfiri obiara fi Kevin Taylor so da ya mese na me mehu me nkase nya me na yi a kira me da ya me mehu no mesesi ya nhwe ya
Ghana mpanimfoɔ asotwe ɛbɛba yɛ so no ɛbɛba ɔmo Ghana so no me se Kevin Taylor na sɛ Kevin Taylor timi bɛpɛɛ mu ɛsrɛ sɛ emu mpanimfoɔ emu ahemfo emu mmaa mfa nkyɛn a me se ɔman nyame bɛhu yɛ mɔbɔ na bɛma emu nkora emu ɔmo didi atam nyina da ɛbɛhu sɛ yɛn kasa ntia panin na boyi kasa ɔbɛtwena ho obi kasa ɔbɛhu obi kasa on kasa Kevin Taylor di panin bi atam ti ɔno so gyina so adi atam me se he eno ma sinsen wiemu enam Kevin Taylor so ɛbɛtia ba ɔman mu no Kevin Taylor se ya mompaye na ya nsre na hemfo amfa nche no ema amfa nche no ɔman mu mpanifo amfa nche Kevin Taylor me se Ghana man mpanifo me se no ma ɛbɛba mo so no e se duar me se ye Boamah Kevin Taylor ne ema mu mpanifo eduana ya boda ho no eye ɔman mu mpanifo na emu ma emu ahemfo emu adwene a ɔmo adwene nyina ya adwene ma mo di Omane hwehwa ne se moma Kevin Taylor emesre se ye to aba enti no kasa ye no ompa mu nka se abato no ya to aba na wie de oka ye biada abato enti na mane kasa de oka ye biada na wontimi medi atem ensanko ensa me kase enye de momo kantina me begya santefo eminimu bi edidi atem Kevin ukumu mpanifo na wunim Kevin Taylor kumu ɔman mu mpanifo na wunim sɛ wayɛ ade ne ne pɛka utimi sa begina ɔkasɛ enye de obi bɛka enti ene obegyae sɛ mo atimi a ɔnka nkyerɛ mo mesi ni abura Kevin Taylor mani pa bi bɔ ɔman mu mpanifo no hwɛ nkwanhyia yesisi obehu accident bi na obi akunya motor accident na motor hye na ni pɛhye obehu na ni pamu apai na ne sono guya na weguya nkwanhyia ne motor nkwanhyia a ɛbɔ magana mesi emu nsunsuanso no ya mompa ye ansre ama Kevin Taylor mepɛmu anka ansre wo man mu mpanifo emu ahemfo emu ma mesi de ebesisie no ɔdɔfo enye no na yebehu Kevin Taylor ni nua ngu ne maame ngu ono ankasa ngu ongu nne enti wanhwe wo hu nsusu aso no na man mu perifo na sodie eba mo so mo na mo gina na chi saa na nipa ne mo bi adwene kire enye na meka emu ahemfo saa na omo adwene emu ma emu perifo a omo adi Kevin Taylor adi omo atam nyina enim so man mu perifo na mo gina na chi mesrɛ mo se tape yi se video yi se mi kasai se motia montage empanifo no we ye national me se Kevin Taylor me pacho na obi biara kasa tia pani biara me se ne no ho na be pacho na susu aso wo ho panifo na mu du o matam a mo fe se yade amaso wu amaso amane amaso no ehun susu aso no ban panifo so efisi nim se panifo no ene gina machi ene mesew ye pani na wo mai mu na obi hyewachi edi atamu a tia no ne wanhwe ye hu susu so no na beba so se du abo no ye mo nsra busua ho wa ye hwa wo hyekire no ne ye potia ho ti se mo ehu na mo ankasa nkyere o mo a mo kasa ma mo no mo a na mu di atam na office o kasa ma wa ewuo no na beba so eba wo no abusua so eba wo no amamu so eba wo ene wo nkrofo a mo hye san nkrofo na chi kakra me wo kana no eye da ye mikase nyame na yi akire me ti so man mo mpanifo se mo ti yenka mo ma Kevin Taylor me pacho di ahwe yi a di eba no ano odin hwe no bibi ama no bi ankase eye obi bone eye di atam a wo man no Kevin Taylor musuo na no ensem a waka ehun sunsunso e na ba o man so mo ma Kevin Taylor me pacho na wonsere se osre na de course no policies nti le car amane car sa di oka ye no wanu no ho wa chama naka won sere ana wonni mpanifo atem won ha no ho emeka santi mpanifo bi na obeka no kore a kire oman no obekire oman no de enkoyie no wo right se oka meni obi atem meni ni matem meni adetonfo atem kakra me woka no mo ne Kevin Taylor enkasa na mo hwe
no me pacho no mano musu or how abaso the Omane hwehwe say Kevin Taylor ebe pacho the ahemfo hwehwe say Kevin Taylor ebe pacho na sudi aba ma Ghana enye sa the eba esonso sa na be ka 2016 Anas of Penyini Reverend Isaac Owusu Bempah I got na good evening Ghana show so with Paradon watch e hono ko yitum say Ghana for your mistake near sa to Emma Mahama betra kunya no so biam dia any ade besi Ghana hanom obi antimi ntino ma anim se Ghana fo nim no mu san ma John Mahama be president biema enima besi Ghana no obi antimi ntina Ghana mo pa mo dating to. Well, these are strong words that you shouldn't be able to say. Oh, but Onyame Semenka, so I have to say it. Platform like that, because we're going into an election. Papa, you are one man of God out of 300 men of God. Mr. Mahama is a Christian. Papa, the president has been in churches, so to arrogate to yourself the right to tell us that God says don't elect President Mahama. You can talk about who the prophecy says will win, but now you are telling Ghanaians and even threatening Ghanaians not to elect President Mahama. That's partisan. The reason I make us say, Onyankopon ebufui Josaphat, because Onyankopon so rejected Ahab and then wife Jezebel, because emoja woman saho, Oman left ya bosomsom. Atuenchem o ye ne basa basa besi Ghana as we so obi antimi ntina among for which say ensem no Bempah kan no ene na ebe mu no Bempah yemble mu no because ono na akwaji bibia be hye Ghana ekunkum nipa ono Bempah ala akwaji busu bia be hye ene eku Ghana for ye na no ene ebo Omane no ewuo na aba ni nyina ya fa sobo ni nyina mo sofo Owusu Bempah atorancham na to ye no nipa nwotwe na eti plem na wo mu nyina ewu no efa sobo ni nyina mo sofo Owusu Bempah wo ya pro papa no wo be ka asema me yeti ase na omampanyi do Mahama ka ewuo no ana wo koyi do Mahama fi ewuo ni na Owusu Bempah ti asema wo kae wo dwene ho na wo kae wo dwene ho na wo kae wo ye nyame asofo pa Owusu Bempah ene me ka kire wo say wo ye bonsam papa Ghana ye bonsam nyina ene wo ye bre bonsam pa Owusu Bempah me say wo ye bre bonsam Ghana ye bonsam nyina ne wo Owusu Bempah sofo Owusu Bempah chesa Ghana bibia sofo ena asofofo ne ye sei ena asofofo ne ye sei asemu ba ye ihu kremoni panyin bia wa ba bonte abeka se honhon konkro e ka kire no wo hu ni sei ade Islam sum no mo de o mo sum nyame ne bi so mo sum nyame no mo sum ese Ghana asofofo ne ye chese mi wasa ma men kan kire mo ya ba mofo papa na mugu Ghana asofofo mo ya ma mofo pa na mugu Ghana men ka bi no mo nyina da bia asofo aso kremo panyi bia ma bonte se we ya ko mi hunu se na we mi hunu se na we o kremo sum so kura na ya asom papa enu na eye som papa mudi mo asofo ne de ka mo ku na oye na ato Ghana sei mudi hu abato Ghana na wonam dom ha ye oti ase yes sofu we hye enkom sofu we na ka sei sofu we sisei adan na nkramofo de e ma abonte meka sei ne besie adentia na kremoni bi MP abonte meka sei ne besie ana sei ne besie mo ye nipa bonefo pa wo man Ghana asofofo ni nyina ye enipa bonefo pa na ewo man mu adan na bone adi mo so sa Owusu Bempah bra Ghana bra bonten na bepa Ghana fo achew Owusu Bempah
eti krofo apapa no mawo na nyi wareho wo ba bonten so wo ye nyame difo a na be ka asem a wo say sofu Boamah ka ho ma panyi Boamah ka ho enam se wono wo eda wakoma so nti ena akoyi Boamah ko afiri mu hey you disgrace we ya bla bonsam Owusu Bempah me so we ya bla bonsam Ghana yen ko so nyina afiri wo ato branch mo eba Ghana yen nyina afiri Owusu Bempah ori na eba Ghana yen nyina afiri ni Owusu Bempah fi se ye beto aba na wo de wo yeye e wo wunyankoma de a wo yeye ena etua Ghana fo so ka Owusu Bempah nko na mo ye nyame nipa adena malamfo akasi watu o manu asem pen watu se malam bia babonten aba be kase wo hunu sei mo ye nipa bone for Ghana so for ye nipa bone for na nyanko be hia mu nyina ka se de nyame ni no mesiti e bra bonten na be pa Ghana fo achew wo wo no wo de wo nya nipa obi ni maami di ni bakoro wawu ne onya nipa adenti da akoyi Boamah nko afire san wati mi enyi san nipa we enyi nala afire san nim ano chese Owusu Bempah wunyanya wo firi nyame wo ye bra bonsam Owusu Bempah wo firi nyame wo ye bra bonsam ese yetimi baba hyiwa so dan no wo ye bra bonsam Owusu Bempah krofo na eso so wo so unkuwa na nyankopon wo ne wokasa unkuwa na honkonkro Owusu Bempah no wokasa bra bonsam Owusu Bempah watimi abia bonten abetu wonu mutuo se afsan e baaye no Boamah na de wakoma so nti watimi bowrem koyi Boamah nko a nyankopon wo betua wo soka se de ni nyuma sitie krofo ade hia ewu wo mo de wo nyino na wo ye nyame nipa na wo twiri nipa ho a adenti na watimi anyi wo mu nyina afiri na wo wi a waka na de abo ho asafo yire watimi sina Ghana kakraka aka asem kasie sei aya mo hwe Islam som ya mo hwe Islam som aso wo ya to aba mu pia bonte sei malam we sisei owe by what to say malam bia pia bonte sei malam we sibi huni malam we sibi frewe malam we sibi me ka se we mfra me wonyankopo be ya Ghana asofofo nyina aka se de ni university wo titiro Owusu Bempah wo ye bla bonsam Ghana anya ye nyina ye Owusu Bempah ka hwehwe ase nyina ye Owusu Bempah ye beto aba no wonyankoma de a wo ye ya na pese wiase nyina giwudi se wo ye nyame nipa ano na akofa saase wo ye nyina breye ubet ma chere wa jina amame e wo comment section aha Penyah Media agra